Yedamase sebre no do nyina munya mojebre na mohwe ye wo ho se yesum kotoko hene ne yesum asantamani ntino yedi kan ka acha wo na nanom nyina yesum wo eno nti eya ahafo akwantuo no enne yedru goso ene eni ewura betwani nana akwasi bosompra ene ne ye ne no eba babesua de sese yehu fa goso ho ye nti a eyese bi so nse bi nyado goso ebe ye ewura betwani ne ebe hu ne nyinara eno nti nyabote ne tenase sede krobe reverse anto kotoko ne da woka se ye ma ya santa sem ehu hia ye no eno nti ne ya bai eno nti pomode na so di waga na de sese wo hu fa goso hu do hu so wo ye de hia wo firi goso a ene da woni be hwe goso na goso ya kono dodo midin e de maame Fozia me ye ma wo hena tenase ne ye mfa adesua no ento so wo hena wadama e mo tenase yo ono me joso me mo achenso yana na yedi ni so woni bre so ne na me adodo mo nya bre edi amaye e bae nze na wo ko aso e bebre akwa kodo mu dumedi a wo ndie won kwaso yes ono wadama e bra na umeye manya na umso na nanu mutu mu na ye de shebranti wadama na juma ben ena na we yo me dance dikan no mema ma de hye beti me ni nyina me mo mu nyina ache anase ma ha se nyame onkoso na onka obia ho se de bia me ka no obia nim se edi akwasi bosompra na me de George Bafo bosompra me papa no de doctor ata bosompra kan bosompra sabe bosompra efiri sikadwa akonya ho na enemu ana nanam bi ebepie goso akonya sini mu a start here na mo be 13 years and I'm so maame afa me free goso ha e de me call madam for soja ni bi ho fishe no fishe bia mi sha wan hwe a sebe na ya be kome ti me kontra madam for soja ni nchanya mra kakra mu na mini adwuma na de anwanwa ne se na me obi a me suru nyame nti mra mini adwuma no me adwuma o water wash me ya adwuma o sunyane ana me adwuma o cocoa board me ya adwuma o isen wagin kofodua sankrata me ni nya be kura me ti me boss mpa ye na me ameka kire nyame se agya me to pipa ne minu akosoro de oba dan mama kan no ho no me kwa akwa adwuma ti me to kosoro edan ya no sunyane abutu na kofodua adane
na branch me fa me bag bo machi ene isen regent won ko ye adwuma no kan 1989 na mo ko fodua ma start adwuma kakra afi na yakonya sami nsoso na nsoso da ye wura nimu a na manso kakra ewo ho nti wo ho nyina kakra ne afre no maba kakra afre ne aba sa bi hia me nhia na beka ho asem nti nyame ya dom ma fi me wo ha na ma me san bae ni na number 204 mu se ofase me kan kire me se member nam shantie ne koi na e ya ban djuma ti gise ya krakra nsa ti mi jama me kwan mo koi ade e be chi branda ama maba metekam me ja toka no mu nyina maka no nyina hima battery nkwa ne yiye nso mi nyina me hu se sa kwantu a e be manim no e ho mframa sa tam so de ne so asinkete se de na nanom ba bi o ma prede go so bedu ye no o se ye nso ye beto aso nti enam so ma kakra 208 na menya kwan ase bibi e kire mi wa na ya ka go so abakosem a namu ama bedu na akosi be so mpra so a ni dia me ti akonya so yi nam di bo so mpra akonya no ka yira na bo so mpra gi akonya no ba fi nti na abusuan a da bi dia bo so mpra yi e ma bo so mpra de ka akonya no ho nti di no anana no ma ya hini di dada nti baafo ne no George ne dia ya to atwen nti fa wakwasi bo so mpra na fa fura akonya yi nti di a ekura mi e ya me papa no fam edi ine kura mi sese nka me fa me nananom bia ke bia me fa nana boache ona mbedi na de bia nka me fa nana mpofo na se bia nka me fa nana ya menka na me fa nana kofi kokko so mi nyina nam se kwan a mi nyina ko ye na akonya ba bia kodu ye na bo sompra kodu ye wura nim na mpokura ye se bo sompra ye ba ma ba ya konya so ya bisigwa eno grace na wo me eno grace ni ya ba ma ne nana kofi boache ana ni ya ba ma ne eja ya ba ma nti na kwasi mo so mbra ba ma ba na wo me am so sabe akunya sam di du ha obi aka de be ma ne de ayede nso nam se yewura na botre ne kwan ofa so di asem timti ya na nkofo se ya wo de o ya se wura dodo nam se sa de ayeye npa ho ase ade a eye nti ya na nanom ya se efri danchira na yewura tumfo se tu opemso na no so ma danchira ebidu ya santime mu ha sata me kuba se mai ebisi amakomhene so na amakomhene kobo yewura mane na yewura de ono de hu na betwani dada efise no aba danchira nti no nim adwuma ni ye no danchira efise me kai se mrebi na yewura open na betwa hene pa no te se de ne sabi mudwuma di amodi ba no obi ade camera no ode nam nso se ono otwa na wo hwa hu se ma bo nso adwuma yi saa nso obi anso besua betwa no obi anso betwani no kwa santuma ma obi anso betwani ene wi ase nyina so omo ya betwani nso betwani ba kope me no nyame nam na kwa so bi fa aboa mu e de ma me ma yehu se bi twa be obi enu wa santuma ma obi tubaka so omo betwani obesua firi go so man no yabe achechire buadi utufo obi kan de yakọ Roman hell satan nemme ho no na no nya den ye sam bo yewura mane nsa makomuni ko ni kokko kire abetwa hene na onko tena ho ni kroni me kai se brebi yewura no peso hu o cho obi aso ye betwa hene obi aso ye betwani yewura so sunu betwani no onim se ka betwa na nese se nsanfo si wa so no hu nan me nsa kan nsanfo no bi e kan na me de ma wa yetumi ewom so nyame nsa no nima sanfo dra e natural e nyame nsa no nima nipa bebre e de bibi suma santeman ne bi di jata ne suma santeman e bi de sono e bi di ponko e bi di ndian e ne bi wan ne sono no kunya bi wan e so sanfo na me se nyame nsa no nima nti e da so wo ho
ti open so yɛ nsɛm yɛ obiara nso bi twani obiara mfa ne nsɛm fo mra na me nyansa King Solomon so obiara mfa ne nsɛm fo mra wɔn nso nim sɛ nsɛm fo no ɛka na no obehu deɛ yɛ papa no nyɛ papa sɛ ne dɛ na obehu deɛ tumi edi akyire to ojiwe no ojiwe deɛ no atokura to atwene ojiwe deɛ no atokura to atwene ojiwe no atokura to atwene fo oduru mi nana no so mi nana ne yɛ fɛ no ɔbɛn hagya nsama ne de obi kokoro nomu nsana ne pusu yewura so ani twa be ko fam na nan ba se fi na kro onu ma betwa hene na nsi yewura na me ya betwa hene dada wo da nkyira na o se de me hwe ni tina me ka so bia no wa santema mu a obetuma ade ne se se ne so no wo betwa hene wo betwa ni a wo sue firi se de go so ma hene ho na nam se kumase na afi de kumase yini kumase nyini so a o se de bia yetumi pepe nsa fufuo se de be ya yewura pe bia yebenya ade akọ nya na yede snap abetwi ntwa nanu na nso hwa nsa fufuo de da so ye adwuma e wo sikadwa ho isa de bia wo che adensa de bia nti enam so ama yefiri buodi na ho kakra no ana ya na wo se me ne ya me ka se ne bidum betie me no wo se me mani pa hu go so history sa akonya me tisu no so mpanin nsem buodi ko bua wo ba bua no wadibi tete no ko abeso a me ko bua no dibi nti nya kura se be na e kura da ho ya ne ko to abe no chichiri kuro no ana ye wura de ne yire ahiri e baaye na ma me no no te santase oba na mo ha no no ma betwa he no na e wo odom tie ne mo fa me yire nkoi na me yire no aduane aba betwa he ne nsa ne ba na me yire nso de na aduane aka ho tu ko buadi a oba no ba e ma ne ko tra petebi e wo mu a wo se etu anamo e ba na yenya mme no bi no ye wura ka so wo pebi a yenya bi amana ba no ye firi buadi a ye ba wo abesowa satan na aboko bi objama wo no na adi ho abesowa ene ye betena ye nti ye ba abesowa aboko bi jama wo ye de pepe nsa fufuo no ye amamra ni wie ye de nkoko ye pepe wie a na ye de ama akonfo bi kan no pa okọ a obeba na ye bedru abesowa no ekropon subompan yabe ona ye wura tu wo mo na no mo ba ebeje nsa fufuo no de ekọ enemu a na wo se san ko ye nimbiem nti wo hwa akunu mu no ye nya adom yefo satan na bedru ye wura poku ware so so bi akọ okunu bi ade nya enfabra ya adom yefo a nya ye edom koi edom koye mpo ya request from ye wura wo se ye wura ye kura asai sanu mutuo me kasa me kura asai a na kyerɛ sɛ be se etwa oti na nya me kura ni wura me na nanom simotima kokon ano mo nya dom yefo no mo amfa na mde abekyerɛ me bia ɛna me hyira no so e de amamo tie odi bi da kroma ya fɛ no we hyira poku edi bi da ha ene edago so kontiri fo fie we hyira poku na me ka mo mate pei so mu tie on betie ade ya on hyira poku ne pipa ya na no poku ale ye e de to ya do yefo enya wo mo so we free abesoa ye ba friends a chirusua esuhye wan kuro no enam se ya betwa nti de bia wo se nya ba bia nsuo ewo a de bia be efe ewo ko se de bia enya de papa to se de ya freya intimi enfeli no ti firi ono ye ba suhye ye firi suhye no na fi ye nam hwese ye benya mmani bia gu a se we wu a ye benya bia to a enam a na ye beto asugo satan na tire nso entokwa no ma kon wi se akon ba be wu akwabo ahene hia hene amachi bare hene omo keka ka ho a omo nyina ba kon no bi
nti ye ba ya na ye behu sa asase bi da ho a e asase bi de pa me pesi kura me wo so kama fe na nanu ma bre nti o mo tena su yi ho didi mo didi no na o jeje so wa men na o tutu dudu su mu ya fish na pra ei say higher gods means baby a f4 sadabi sabi asase we ni abehu sabi nam ebu nsuo mu de na haya na ebetena na se ya ba nyina ye firi buadi no baby e ko ye bia ye kura na o ma kyekyere abesoa ni akyekyere nye ne ko ye kyere abesoa e ko to abesoa hene ni mo ye de wura tumi na ko ye firi abesoa so ye de wura tumi na ba suhye ko na akyekyere kuro no na ye ba go so de na ye kwaye no obi an kyekyere ha sabi na asase ni nyina na ya kwabo hene na yura edi amana ohweso nti esa akọbọ yura amane se ewu asase bi a eja se de hotel no e pese etena won nya kwan de so yie so mo fra kwabo hene mame so kwabo hene ko na ko chema botwa hene ba bi ma no antena tide dia me ka chira kwabo hene di agro na mchi am ka chira kwabo hene wo ye kwamba da masi na nya asase wura ko so mi de ntwanto mo bia ko so mi de susi ko ja di enam so ma ye ba kyekyere goso ba ni nyina so na enya aboadi na yakọ ni aba je sata ba no munyanum bi ka eka aboadi na bi so ebaaye ni mom si eka se ye bi ya kiri jade ye bi ja krachi ade efe ni yantwe ono ne ne bisuani ni de na oye dikurei ohine wadama edien na nananom kafa eye goso betwa no ho a enam so ma se goso ma hina se goso hina etwa abe no de munsa ne de bre yura tumi etechiri ho ensem ne se anya se na mura mu na ekoto abe no na ekoto ye wo be be hu se nyansa no na mura mo ko mu abo akatia na katia do no mo toso to hu se da bi we de anya mo a sabe ye to mo tuo tinana no ye se ne obeta ono ahade mo ano ye so na to no bo na to no bo ehwe ya hu se mo ano se adwuma no mo ye nse abe no na ye aduaba a wo kwaye no a enim se mpro ne mo ana edi se na bibi won na mo ano so no nyame de fa wo so mo ano so nim se nsanfufo wo abe no nti mo ana checheche no group wo mo mba da furu ba do bu nko mu nipa nyansa ne ye de kototo fam tena na hwɛ de mo ano ye abeno a du mrebi no na ono so kototo fam na ode ade hyase okɔ bɛsɛ na wɔtwe mi no kɔ ya nsu fita bi na so mas ne sɛ we de mo yi so mo no me o ma ngu na de na nipa no ma be ngu no pejaye no de no me na to no ye no otu ye no we de nyame nsuo timi na nan ka sɛ we de nyame nsuo na no nyame tumi bishim ti sɛ wo mo hyira so no de mawa no ano no be kwa samba nti sɛ bia ye program bia se na bia me de nsanfo ye hwa ya ofi sɛ bia gana nsanfo na ɔmo no mo de ye de ɔmo pɛ no ɔmo sɛ bia ni nsanfo no wo boa nsanfo nyame ye hyira nsanfo nyame ye hyira so nti kama no bedwa mu a wu sɛ na bam sɛ akɔm no na mi ya yɛsi ahafo nyina yɛsi yɛ ahafo homecoming a yɛ pɛ sɛ yɛde bɔ sikadwa aba so obia nso ɔba ahafo bia wɔ adwuma no ɔyɛ ma sikadwa obia ɔba ahafo bia wɔ adwuma nti sɛ yɛsi yɛ ahafo homecoming bia sɛde yɛ wɔ so obia adwuma ɔyɛ bia ɔde kyerɛ ma wiase nyina ehu de ɔde sum sikadwa yɛkɔduru bɛkyɛ mu a de obia de ba ayɛ ne bench ne yɛ ɛne na kraboa ne di n'anim masa na wo sɛ na wo sɛ na kum jata na da ne yɛsɛ nka no ɔba jata ma wo sɛ na kum wo na kum se bɔ na wo sɛ bɔ enya yesi ekozu bi ba bi nkura he boss man ni pie ya da so kura mi be pie wa hin fi ha na signal ba sɛ mi ma yin ko tu aba nkasa emfa so obrane mai ko tu abe de soa nkura ba ko nsɛm nsɛfo ni sabi akiri
kodu obia oba bia nkra bibia ana we da passe so nam se me bia me nyame nsa no nwuma nti eba so ho mo sompra na asaba ono na asaba afei nsanfo no bi me ko so a me ko no dodo nsa na me mama he no obi ohine obi o bia ni mani nye bi no tinsa no ba ko se na sie wiem ayehye tinkwara no se de ehuru no de sei on bo amane se na nsa na kepa se ko chaba ma hene no sie wiem ama na yehye do nti asai na so monga mra mo de ba na me de mani hwepe be sesa na jere se bia nkwara do be kan na na nzi bi nwura yo obde ba ya ma ko me nsa kura nso me de mani na hwe na so monko chama na nanom kan se nsa mo de koyi mo de mbati aso na baba so am che ya nso ama hene ni nyina wo ho na segna ba na go so na un sen den we wa me bi we so wa me bi no mate enna mo ho tumi e wo nyame bi ama me e won sanfu so obi ja bi no so no won so sumi e wa na won so twa ba ababi e betuma twa akwani na kai wo so be chemu bi na ko na kokoro bi ame nso a 1979 na sojafo aban baaye yeso akoko na koko no atekota no ba bia koko gu no na ma fro no makoso agu na atekota bi begina station ha se soja ni ba ko nsha uniform gina chi krachi an ho din bi o ye hyehye ne nkoso akoko bia na mhu ya ne sem na ni so wow soja ni asoto so to di free na chi na ba na ni what na ni no ba atekota no no foko ni amana foko so kaka no adan ni ayo so yafo nse ni be chemu de beko na koko no de amen so a na so yafo bi za na bi chemu ko yede enti nsafo de betuma kwa akotwa bi de akere ne mom de kumi wo mu de unju nyi fi na bo so mpran se mi da isa goso no ani aba se ne ye kwa ibogo so na ni tina se ye ka me ka bi a ya mi tu ka se de bo so ma hene ni ya bia na ni ya ka bia na doma asunya kumawu bompata ya nyina ya bia na fo nti ati sabe albeni se biko obi efura me hia ba bia obu nyina ya nyafo sa na bia na fo no nti ka baka se mimi ame doma nam se nyina ni firi na so sabe yo kama bia ne ni juma awodie yanya nyafo se bia ye nyina firi bomba akom ni pie obi agu okrama tuntum obi okrama kokko obi okrama bru obi a ne krama nya krama nyina nsupe krama obi a wo de osu na so pia ne nyina bia boy ho se ye aduanafo a ye de so sika dwa me de so mpanti me de firi buabi no me de ba de sowa me de ba suhiere me ba tena goso nam ne so ama ba se ye pa wo de ba ye no bia gitu se goso ma hin wan fa regiye ni agro mi ankasa me peka megaphone siso mi ankasa me ye ho sanchoni fie da bia me studio so bodewro kokro bi mu krase na na so bra wa ma me ehu a na de beto aba no de betena mo ho se ye ka for region na bako sem dia hawi na na so ba free manyi enyi yo wahin wadama ye beba region so wadama goso wadama uto so sen emema kwanyane yo me da se o hwa me na di kan di akonye baaye me nana no na ye frɛ no Ben Haja na Ben Haja no wa nuru goso ha ono ombeka abesowa ena efi Ben Haja shi eba Brikeni efiri Brikeni ena ba ampofo na di akonwa no beduru ha ampofo na di akonwa beduru ha na me nana ampofo no ye wa akonwa ye won samrani bi wa akonwa no ho eya nsamrane enye din to nti hu so ohene bi e de ato ne din so a ka chen se na go so man se ya akonwa we nsamrane me nana ampofo no nam se tete ye me kan se abetwa no na ye kura tumi nti nsuro bibiara jata kwa hu ya no odwane tina hu se jata gina na nka betwa bi nka jata o men so se jata kwa hu ya no odwane me na na e ko na be so hetete betwani
ne twene da no kwa ho ne we bon ha ana aboa katia mo onkatia ekohu me nana no se oba sana mbofo bi so akowure mu akohu aboa no so aboa wo de ntuni tuo am wo dwane akotena bia so ana na na aboso no ba hu kochi amansa no wan sheki kura wan so okono so fa aboa ni jina da bi yo ba bi onye nipa so eni papa akohu ni ko de dwane oh na aboa ni bia hye krekre me na na de onim se bofo bi adwane odua so na bofo ri huri siye sai kochi amansa wo sura ampofo eno na kire kokodua wa akonyan ho aboa data kora wo nia no odwane na wo nipa na mesuro ho te no kore ye de ti akonyan so ya duro me no kore ya duro ene no kore ko betwa ni bia otini mo de ni no kore a obekum nipa te de ya duro ene no kore tuba ni so obi so de kochi amansa enye din eyen samra no kasa na afiri akonyan tumi na bamu no say yes aboa data nia no odwane na wo nipa na wo se misuro wo so enti ehwe god so ya bakosemo a ya nana no mo mba enyina no na ampofo na on de obedu god so ha na ampofo bedu god so ano me nana ba ko bai efe no nana Kofi Koko na ba ko bai efe nana ya menka no de nana Kofi Koko na ya menka de ni di mu a ye me ma me no fa ko bi wo ha the flower ya menka ni nana no mra du me bi no ko kekere menka kurum ni di na da so da honne a kurum ni kura sebe e kana konwan ho na mpo beko ba bi ye flower emfema if sebe na go so abusua bi ha dwe wo go so a sankonwani bi wo ha dwe go so mpanfo bi ha dwe wo hane nananom te mamna na ya menka no ko kekere ni tufiri go so kura kwatena ho na wena wakwa afu ma no pa o ye adwuma na nana ba ko dimnika na wonya wo no so mfiri go so o so kacho so mo mfama omo fo wa sam no ma na ko le fra on fema na bi o jira ka mo mfama no le fra on fema di sa ko ri wa na wo be da ka so yo dia o na to kuro ni di debi so timina na mpofo eko ya nana Kofi Koko ba ye ana ya menka ba ye ahemfuni ni de wura mu na so obo nyama de hye ntimi bobo bi na mutimi no mo da no na obi tu agaza se go so akonya kwa na de bibi na na kwa be no fa so de ba ye na na ma me bo mu di no mo ya de hye a mo di ya konya timina na no ko wi afa ye bibi na Kofi Boache so na Kofi Boache ye fe na da bio okosa ba ko mmebi akwa na nkoma ebe ni be cha santimu okofa bun ba ya eno edinu mo de ya shishi ho ma ni nana no ejani ja akonyan ebro ka sa nana no be dwane omonamuru ni nana no se kwa ni nkoma ba wan ya sebe ni nana no no me UP fo to kwan bia so CPP fo ba de wo hina wan nyane asembeto na nana ejane nti mra afo de eya kwa nkoma sati ye ya hu sa do yi emfa ma chechire pamma nti obi a ma so firi akonya so bia onsan emra ena mu nana no oba nti na fe na Boache ababio na Boache achi na Kosi Bosompra mabai na wo hwa ni mom bia na chepa na che na nana bia nchecha na mde hwe hwe sabia me bo adwuma na hwe sabia na nanom hwe sabia twedi ampa obamia me bi ewurachi yewe ko nam dinchi onkaso wani wada mana ohwe nana Boache one nana Boache ntemu eze nam manso sementina bigidi yese na emuwa nana Boache de na mi swakakra nanso na yo bia wonso no ho jo no bia no jo papa no ho fe nana Boache na ho fe ni so ho fe na na bobo ho fe nde no betutu fe inasa woni ne miyo no ntemu no
na manso pia ni wentem se ofri mu asa na oni free mu no na ye nyina ya na ma se mu free mu na mo be 12 to 13 years jo eh ye nkwara nti de beba no se ne yan ya dwene ni se ne wo papa bi wo ha se bi no osua ngoma adu akire nti ne nyina support no a ye fe me na jampofo nse ni time o ha na nka senka ye soja ban a ke bia nka oba be ye MP ti yan so yan se de osua ngoma adu akire de se be be fa konyan a obi du akire mai ti ni na support no na yo so ocho krata sa konyan obe he so na me ya don na bi shi ni nyina wa da ji wa makonya emra so ye no wa ntwe ho man so bia na we de wadama oba mfie dunum nie mediri se mfie dunum nie no oba e na se na goso esitie na ehemfa na mfie dunum nie o de goso edu yo me da se mse abishim gina kasase mu kwa de kan bese nka ubusa wa abantena nanka o kokra o de nka wo nko hia me metamfo pa na busa se ni liwa metamfo da kan bi kwa fa no oni ni won ko duru fie kamfo na nabo sompra o pa ni bi ani pa ni munti won tumi nka nso ni mu no nse na nabo sompra ni se na be fa goso nse kura na manso adokoro no ova mfie aduonu num manso de kurei ahimfie na enetedan ya bra mo over 20 years bia ngrem na wonyina kura fifiwom na nya bia da fom bewa na me betu mu honno mo nsafo nyina kya me ba na hene etu fom an bebie edi no ma nyina budi ma me na da yi no ma bigu efie mfimfini ha na ba ma totoa na sebse bia me ye koko board adwuma won yere won ba satana mawo minu na mtiye kakra na ibibu no ma maame a enianko a enianko na so agu fimfini ha ene won ko yi chobos kase baako na bi si ose no na mentoma ewumo ye bie ntoma no mo pegya de akere na mehu asem fonama bi na mehu so nyame o kase da fa be bi gina na o na tete ntoma ni nyina pete agu so temebe ba no ni ano wo fa na sapon wode ntoma maako dumiensa sata na ma bere wa wo ho na ni mfa yisie to fo ma no so de ni de ka ho ko no mo frɛ me efie panyi die mo so frɛ me nti no mo frɛ me efie panyi sata ma ni de akonya ni nyina no mo frɛ me efie panyi to mo de ntoma e ma me nti me ba no na me kura ma de nyina ana me ba no so obi ka se me ba na beto me bebe da e me na nya de sa kura o ba be sia na tuni akodi ni ho na wo no ame me ba chire kakra ya wo aboso nyinu na wo krom ha ne frɛ ba ko bonsam a ye tumfo no bonsam eno na me bi hye akwam hene ona mde ma wo om na hweso ana ba ko so ye frɛ no kofi mensa o se ne sika anya na mkwa na nyin kontomire asuo tano na ba no eno so me de ma kontrefo om na hweso ɛhɔ na wo nhyira poko no ɛda no na kwan a bosom no fa so ba yɛ ni bosom bonsam no sɛ odi akyi firi dankyira ba yɛ de nam sɛ nsafufo tumi enyaa a ehu nyame nti sɛ mo odi akyi kora yɛ nim sɛ di akyi on de ɔbɔ ɛho ban na sɛ nunti na yɛ na ka eti akora huma no wodwane ebua do dwane sɛ motia mo ɔden edi akyi nti mra na nanom de yade hye ni begu ha no na sɛ wo bonsam no pɛsɛ so di ka betena go so o be ya sai bia kyerɛ mo mo ha na o mu mfie no wo mu a wo modi bia wi o ma papa bia hwe tete no na ɔdɔ ho ya ye wa ka hye atwa won hia o me yɛ ndom sɛ bitu no obepegya bia no ni nyina mpusu o mo afram sin ko fuma so den okay o mu ba ma no ma wo mo no o no abetete nkora no nkora na chi odikan ebe kuma mo wo go so nyina de peti go so abonte so anfo mo nkora munya nkwan no bit afide ho kwa wo ba no abetete ko
for the baby I then. Young Kodan Kobo Ramania. So maybe your man was a young guy, Kobo Ramania, I am an ample for my name in Tiabe, where you look crying. South Sweden in Panama, that's who was South Sweden, and that's who. Most of them one about Timor. Go ya make sure was because we ma kunya na tsusu ni so tani nsem tina number for for dem come on amane number for buy number of buy no so da bi emra na ye wasu hye no na su hye ta no me ma ko na ma ko ka kire no okoi no ko ka kire no e na su hye ta no so ta no ma ne baba ko e fe no kofi mensa na o de buy na so buy ya akura mensa na mo nsi no na mo ye pan mfanisi so musi twene so oda obaye wi musi twene so na ba obi te boss wa say fence saying mentia na ya friend mentia no enye mentia eye nam tia ne nam ne tie te say obaye obi tie ya wa kira haba we enti mentia no de ye na de to no ne nam etia na busua no mo na bi dia kwasi mentia na ma mo friend mentia na be friend e friend kofi mensa na bosom ye me nsama akoso friend take ofi na ba akoso friend pam yetie nti e ba sa bi a bosom no e ba e me so okay ye de ye kwaje o bai se be kire ye bo nsama asemaye o ba nso be kire se ye bo nsam e na ye sa de nti yin si twene so no nso mra o ba na onso o pe ba bi ama no atena na onso ba ya ye de ma sa ta me ye kuransafo ye me ye o makwam ono ye kuransafo ne de ma wo mo ana we mo sesa konya no e be ye na kwam ntom na hwe bo nsam so ana e koji wi so ba yiye e be yi ku afero so ye de kwa ta no se da bi wonya ba no abe kire ya won so o sa me bo so won so ba bo akuro no no so be ka ho no so be ka ho tie fe tete nam se ye de ye no tumi kwa da ninti yansan kwaji abosom no nsan mo ye ho so ye de ma bidom na mo so mo ye so adwuma na mo mo ba koso bia wo bia ba koso bia nso ba bi otumfo be ka hene o ba je ne nsam nsansa o nsam bia ba koso bia nsuo esanse mo na mo di kan de no kan na no ye ne ye bia mo nsam de mo di kan de kan na no eno na ye na duan na ye na duan wo ni aduane ba ko se wo no ko fa nsam bia so ye de nsamfo na ma no na mfiri me nsam a ye nsuo na wohwie bi so enani na nyina ni kontra busua na na me de kontra to wono am se nantia no ye omo dia so ye omo dia mon fai na le say de ni mu no so ne e wa asante amane mu ne say kurowura ona chichiri kuro ama ode na boso chichiri kuro ana ye wura enani na nyina sabe odura ye wura be twai obesoma ye de nsamba ama ye de akọ monsam so nso wadama go so ene aman hodo se ne bohye ya statia mene nkase mbohye mene dade so aba e bohye mene kukum e bohye mene fa ho ye dan e bohye mene ayem so e bohye ena mmem ye me ofa nso e bohye fa chonkro sen ne hye wase ni nkura e hye mase no ne wo asuade mo de chim no kwantene no menkan kurum no mfemma no chanchahene no yakra no mahamin kwanta ana nam se go su kuru nam sa abrofo no di kan ebetena hanti o ma yen kuro no enketua na bata go su hu nyina o mba ye ni nyina go su go su hwa nke kuro te se abotan a ye de chechire go su kuru no o se nke wo kuru abotan no ko se nke wo na hene oho na de bia na busa se na abotan ko aye frɛ no na kora ya wo na wadi bese mfie ba duonu no o busa se abotan na wan nseme ye kunkuma boa aya abotan ana wiase ko na nim die ko na nim no wo ma ya dwa na ye dia ye lɔɔre kwan nti se obi ka so wo ka history se abotan so a na kora busa se abotan so no wo he a ɛnso san ke nya bibi edisi ho se ko fi asese na omo ewo onyina kofi no ewudie na so ma sa adwa kofo de sina na mo ani ti me ba yi me penso ana matumi aba ba kyekyere ana se matumi aba ba ye ana matumi amanne go so ewo ne festival a ye frɛ no abetiase festival a ye kyerɛ
nsafufuo no kwan yɛ fa so baayɛ ɛne baabi a yɛ nananom bɛtena yɛ a ne yɛfrɛ hɔ bɔ obroni na de so no bɛsɔ so mamunya goso yɛbɛnya goso nkɔyɛ 1912 na obroni fitaa ne na yɛ the district commander anaasɛ bɛka sɛ DC ne yɛ ne wankyi bono ne na hafo nyinaa na wankyi ne goso nti goso nyɛ kuro ketewa goso yɛ kuro a aborɔfo no hu sɛ wohwɛ kuro no baabi a gyina ne honhom mu ne ne honam mu no a ahafo nyinaa wɔyɛ circle ahafo nyinaa atwa ne ho ahyia nti aborɔfo no wɔn yɛ nhyehyɛ no to ehu sɛ daakye kuro yi ɛbɛyɛ kuro a ɛbɛgyina ahafo nyinaa nan efi sɛ saa tuma ɛka 1912 no na ma aban ne yɛyi nyinaa hyɛ goso ase na de sɛ broni kɔkɔkɔ de kan hu odi kan hu goso ɛdaakye nti sɛ rege no yɛ nyaayɛ a nhu sɛ ne binom ɔpere na yɛ nsere kɔs na menim deɛ kuro no ahyɛ aseɛ ɛna asase no wura no nso so na ɔnim deɛ nso ɔyɛyɛ nti ne ma yɛ dii na mehwɛ deɛ onyam bɛyɛ na ɛberɛ a na wo ne wo nuanom na mɔyɛ bono ɛna ahafo no na mokɔ asetena na ɛda fam mmerɛ me duru bon ne na hafo mekɔsuaeɛ kyerɛ yɛwura wieɛ afei menya kwan sɛ wo sɛ mekɔsuaeɛ kyerɛ house of chiefs mekɔsuaeɛ da no nipa a ɔdii kan ɛkasaa ne ho a na ɔyɛ bonofoɔ no ɛyɛ dɔmaama ɔhwɛ sɛ deɛ me so mayɛ abɛɛma a na nso ayɛ abɛɛma a no mewura hɔ ara no nana agɔ so mene mmienu ɛbɛyɛ valanda boys ɛwɔ ha nti yɛma damfofa sɛ ne yɛnyina so yɛ aduana hwɛ nyinaa ɔnso kɔ ware so kora sɛ ne wabɛware gɔɔ so ha na ɛnɛ nyinaa ne yere ɛfiri ɛpapa ha na ɔbɛtena ɛbɛmaame no ankasa firi kukuom nti fa baabi wɔyɛ me nua ne fa baabi so ɔsaa yɛ makonta fa baabi ɔsaa yɛ mase nti na ɔyɛ adeɛ na metea no a mekasa a ɔno ɔhu sɛ mekasa ɛsɛ na bɛyɛ na wade gye nya na wogyina mu bi ɔware ansa na wohyia no mehyia no wokɔ gɔɔ so kurom koraa na wɔ store dan bi wɔ hɔ ɔno na ne business no yɛ na ɔyɛ cement adwuma paa nti ɔbɛha bi ma ne yere cement no paa gɔɔ so na na ɛba ɛkyerɛ sɛ wɔne bia ni yɛne boro ne na hafo no na bibia ni na mmom adeɛ a mɛtena ha aka no kɔda na meme ni torɔ sɛ asɛm bi ba na bia ɛfa sikadwa ho a ɛna na wohwɛ ɔmo anim ahu sɛ na ɔmo anim asesa na bi anim asesa wɔn sɛ ahemfo no bi anim asesa nso yɛbɛ na nyɛ no ne yɛbɛ kɔsɛ yɛde etumi a sikadwa de ama yɛn hwɛ ayi adua nkwanta case baayɛ ɔhemaa ne adua nkwanta hene asɛm baayɛ na committee no na mo so bi but ɔmo kɔ so a ɛkwan bi a ɔmo ka history ne kɔ fa sikadwa ho a yɛn nuanom aborɔfo no bi ɔmo kasa ne sɛ deɛ ɔmo bɛkyerɛ no ɔmo mu no nokore ne ma kuma ɛyɛ akɔ so na mpagya me nsa sɛ mefiri committee no so efisɛ sɛ wobɛkasa paa bɛkasa amana tia me wuradeɛ ɛne ɛkasa ma ntia no bɛtwa hene na sɛ metia paa sɛ ɔso bɛkasa ama tia sikadwa ɛne ɔboa kɔsɔ na meyɛte baabie nti nyɛ nipa nu ne yɛkɔma nipa ho o baabi a yɛwɔ biara suma ase asase ase o yɛkɔ ɔma sikadwa nti na yɛnni bɔne biara ɛwɔ hɔ na ɛna ekura bɔ a yɛte ahafo yi nyɛ naano yaa nsɛnsɛm a ambababa nka bɔne biara ni yɛne yɛn ntɛm na mote mo ho a sɛ mobɛnya ahafo na mewura nsa so monya ahafo region no megye di yɛ sɛ aboa mo dwumadie paa mede ase wohwɛ time a na yɛnyina soɔ paa no sɛ na yɛka ne sɛ sɛbsɛbe ɛborofoɔ ɛsisi yɛn ɛfiri sɛ wobɛkɔ regional house of chiefs wobɛkɔ RCC hɔ no bi a santini ɛwɔ hɔ a na santini no ebi a wɔanyɛ ayi mɛfa no sɛ bi a na ɔyɛ director koraa na ebi a ɔyɛ director 3 director 4 nti first akɛsefoɔ no nyinaa yɛ borofoɔ nti meeting akɛseɛ no yɛwɔ wie ne aka akyerɛ no nti sika bi aba no yɛsɛ yɛkyɛ a bɛɛ na afuni ba na ɔyɛ panyini hɔ nti bibi aba de be wan sɛ aba bibi wan sɛ ahafo tese na nkoso bibi ni sɛ me betena akonwa so 208 ne yɛ nursing training ɛwɔ ahafo kuro bi aso
nso na sunya no nursing training abesim wɔ nursing training dɔma wɔ nursing training na nsu atere kora bɛgye nursing training na ba akokora ne ahafo ne ne pɛn so na mse no way ɛwɔ sɛ yɛnya nursing training wa a na yɛwɔ nursing training wɔ gɔ so yɛwɔ nursing training adeɛ so aba yɛwɔ nursing training wɔ kwapɔn yɛwɔ nursing training ɛwɔ ntɔtrɔ so yɛpɛn so a sɛ nananom abrɛ so deɛ ahafo yɛnya yɛ region no kuro ni so obi ka sɛ nkɔɔ so a na wabrɛ nyame ɔyɛ sɛ nneɛma a aban ɛyɛ no na ayɛ suro kakra bɛɛ sɛ yɛagye ɛho a mete a sɛ regional capital president deɛ na mɛka toɔ sɛ regional agyeɛ no ɛnyɛ ɛyɛ wadama ansa na region ne bɛba no ɛyɛ sɛ mo ko ho kakra mo yɛ ho meetings kakra region no bɛba no na yɛnua no mo meka da bukura no takyi ma ahene ɛyɛ ntɔkwa wɔ ya no ɔyɛ da yɛ ka sɛ ahafo yɛ tie ho na yɛ ahafo ne bono na bono isi bi anim takyi ma kura ma ahene kura na mene no ɛyɛ akasakasa ɛte wɔ mu na nyɛ ntɔkwa bɛna sɛ me ma mo nya kwa nkɔda na mzo ahene yɛbɛkɔ agyaw ne yɛde saa afei de mu a na sa takyi ma ahene ɔmo so de abɛbom so ɔmo so pɛ brains ɛna afɔ mu a mo yɛ aborɔfoɔ paa no so sɔre sa yɛteɛ na nkeɛ nyinaa ɛsom yɛ asante ɛna mokɔfa abonkyɛmpem baeɛ na wo a de bonkyɛmpem baeɛ no na yɛhofoɔ kɔ a wo so so wosɛ wo ho ɛnti sɛ tɔɔ bi na ɔmo ka history bi na ɔmo dandan no ɛna yɛ mesere sɛ adeɛ wonim nokorɛ na ka nokorɛ no hwɛ nokorɛ no ka nokorɛ no sɛ ne na sɛbisɛbi biribi asi na bi obi a dandan no ho a yɛwura ɔmfa nkɔ baabiaa mekae sɛ asɛm si ɛwɔ bɔmaa tepa bɔmaa ha ɛna house of chief fence regional administration no afrɛ yɛn afrɛ me ne nana ntɔtrɔ so security council to ɔmo pagya baa ne ɔsi dɛbi asɛm wɔ dɛgye sɛ ɛkɔ kɔbu sɛ yɛwura nsa kɔsɛ ti kɛseɛ ɔno nko ara na ɛbɛtumi aka ɛho mpanyin nsɛm akyerɛ yɛn ɛna ɛkɔɔyɛ kɔsrɛ kwan yɛnya akwan kɔ yɛwura hɔ ɛka kyerɛ no ɛka kyerɛ no sɛ anana na bɔmaa na bɛkɔɛ nkonnwa bebree na adu nsuo yi nkura ne wuli na kura ketewa yɛ bɛsi hin agye sɛ nipa wuwom na bi ɔmo ama hen sɛ ne deɛ a momfama no ɔte sɛ ntɔkwa bi si wɔ bio ntɔkwa bi ansi hɔ nti ɔmo anankɔm ne dɔm ama hen bɛpere no ɔtumfoɔ no mu asɛm baa no ɔmo gyae ɔmo nyinaa wɔ bɔkɔɔ a ɔmo ka ɔmo anim asɛm nti papa no wɔyɛ obi a ɔyɛ asomdwie ni te sɛ mete sɛ obi kasakasa tantan a kure ni na BP ɛyɛ akɔ soro yana ɛya sɛ wo bɛn no a hwɛ kwan a ɔfa so di n'asɛm dada yɛ pɛ sɛ nka asɛm no abua yɛbɛkaka ho abobobobobo na momfa ntoɔ yɛmfa nhyɛ da bo sɛ nananom bi twetwe onim deɛ wɔyɛ ɛbɛda fam sɛ ɛdin na asomdwe aba nti na ɔmo nim nti baa sɛ afei de aban yɛ so okay ɛneɛ yɛbɛkyɛ mu mmiɛnsa na region no ɛso nti yɛdeɛ ne yɛprɛ ne yɛnkɔka sɛ yɛmpene mu obi ɛnya no deɛ nti yɛanwene saa ɛna yɛanko ntɔkwa so yɛnya ankasa yɛ ahafofoɔ yɛanko ntɔkwa yɛnyina de bom yɛ nipa baako na deɛ na ɛdɛ na ɛfɛ sɛ nka yɛbɛnya ankada biara yɛmpere region because NDC na MPP nyinaa ka mɔ mu yɛde pɛ region ɔmo nyinaa na gyina platform so ɛyɛ campaign a yɛn nyinaa kɔ a ɛkɔ sɛ ahafoma nti wohu sɛ yɛdeɛ deɛ to be frank na ɔdɔ no na ɛso na ɛnam so ma nana do adawoma ne last ɛyi ɔde ɛmaa ya yɛde capital nso ma gɔɔ so yɛanko biaa ho ntɔkwa yɛanko biaa ho ntɔkwa ɔhene wadama mfie du no mu nie ɛdeɛ na anam wɔ nsa so nokuro ni mayɛ adwuma mena meka sɛ bebia meka no nanam no srɛ meka sɛ adu mmerɛ sɛ ɛnkyene bɛkamfo no ho ɛnkyene wo nni aduane mu ɛnyɛ da nso da bia kamfo mako gyeme ne agya nkyene maka sɛ nkyene ka kamfo ho ɛsɛ gɔɔsofoɔ mo sɛ wo nkamfo ho na nakɔsi so mpra menim sɛ bɛsi mboa kamfo ho sɛ mebaa gɔɔ so mabɛyɛ adwuma na deɛ yɛ me dɛ sɛ mebaayɛ ahayi ahwɛ ahemfie yi na yɛ nɛte dan na mete me maame hɔ na awia no mabɛtaa wobɛhwɛ ambulance pin adɛn na mekɔɔ hospital
nam ka doctor for ada minimum adwuma na na da bia ambulance nam se na da bia o na yini adwuma na road no ba na eboro so me say we need nurses wo ha nti gi se basa ya de bi mahwedi nurse nkwanti ene nam so me na go so me do fu me say ma ya so a ye ni fire tender fi sa half buy ye ni fire tender wo ha me say me ko sua so na ya de tender bremo me dra to ni ana tender no si ho me busa ya se tender we na e ba go so tender from Suyanin to Atoni, tender na say, and I bagoso, and I fire need driver. So also Bama pa, Tratano Cree, and I very say Atonia Cree, never. Sometimes so now one man pa, then near then also song, Janet Jaso. So I can't say, so Jimmy Batahon Kakra. No, he know the boy. Then we have done so. Catch us a lava, or more share, then Martin Gram or Chagoriat. Now, Krakatoa will be beginning in mad lava no warning. Tis all be so be said, may be a dimatu and I may our man was, I don't go to mine. I said, my son, here we are, my son. Timicosia, Professor Mess, and I'm catching them. No, son, I'm a trade. Namakra fire tenders in the bank, dear bar, Binyapi. Ampa eba no na go so man hene ko me ka kire ni se tenda no ba we ba de gusunyan o mo de dada na bebre emfa mo mre ti misre no ba emfa me di mo ho because e ba na me gina ho ani ampa o mo ti ase nti me ne fire driver e ko te ho ti me sa so ba wan me ko so be shatade ni ko gina ho boko me so be shatade a me change SS ni but is a commander no ka se kawe die mo fansi wo na mo nim na mo sesa no o hin bi oba go so no na mi de lo so wo me da mi bi jira ne nche to kan we na so commander am da se nti me ka ki wai me ne go so ma na bra mi se ma office na fire ni driver woni so ni mo fire driver on so kura ni krata mi na mo hwe do o she fire uniform one of the key ma na poa ya ba nwa afu nyina ebi shi aka no ha ye ba ya no sika no so sense say maybe kwan say fuel me ba half tank nti ba mi am de ko see filling station afele say the biara o maka no enu half tank edu a chire na me to battery esi so no so enu mani bia me sa trance hu say ya de share no bi ba ye lances road right ya bitimi kwatamale no bia ba da jejeji ni nyina se nipa no nim kaka so nim kaka ni anje de ko ni akoya de aba na se hene ha na no so wura mu na so lances office de ba go so kuma ti nyuma no de bebre de ho afo krobia ni ho double road e wo so de ho afo krobia ni ho on ba ya kwan na msibi na nanom o mo tewi e double road ti kwan ma anya double road amen pan ene double road ayehu na kwosoro ba fo ma ya da atwa tibegu so ene yehu na ka traffic afu krobia ni wa traffic wo so yes of course go so kwani no atuna obi no na nisa go so be first cause me hwe the way our mom build kuro no ene said o misi hye kuro no a now run about to free system ni mu a na say go so do hwe na hwe kuro no a me school am ko na ye road transport nti me fa ko ni gina wa na me hwe a no se ka traffic a o se nya traffic set be say 5 cause we say kuro no we join na be hia we join na be hia we join no se kuro no abrofo no standing kuro se dachi e ba be regional capital your area bi a wo be wura go so track ko station on your left or right o ko see your left a whole design no anuna omo ye de call the whole Ghana ti mi use that design am say corona no ye district no ya da picking be bi e dey design the call the whole Ghana there ene na mfie bi beba no Ghana so go so ba da kan the whole Ghana and the settlement na sha nti hihye na da na kwan
nti me bread ye nanso so me nkyekere sɛ opposition to sɛ wabɛyɛ ɔhene ne town deɛ na no den nanso so abotra mesua firi yewura hɔ no na ma mbɛ ma yɛ nkonimde hene sɛ mbɛ menam fam a anaasɛ mmea mpo bi a mepɛ driving ba sɛ mmea kasa me kura kaa me left and right me dura me nsa mmea kuro wura me right kuro wura me left na why me right na two fans nkwa we see for our fans nkwa and nti na me wɔ children's party cause nkwala dɔme ɛna me de buo so ma nkwala ɛna nam sɛ me nim kristo nti nyame so ye mo ma fa ne kwan na mra me nkyɛn na yɛnim sɛ na so ahenie na yɛ ɔmo dia to yɛ obi na mpɛ nkwala asɛm a wo problem how do you park comfort anoche ebu owu sɔre yɛ o park India kodi aduro bra na wo mpɛ nkwala asɛm adi aduhunu ti ma yɛn hyehyɛ every year no third a year na be starting na this year crowd and bibia be shame na nkwala no bɛyɛ work 30th ne agye ahome 31st first na fi nyina kɔto nsa di nkwala by over 4,000 to over 4,000 anya asɛm ketewa na mbom saa adwuma wie no ma yɛ ne sɛ yɛso to abodo no gu nsuo n'ani na daakye wo nsa bɛka mo ma na nabo so mpira nkoa nto na abodo no gu nsuo n'ani na ne nsa ka mo ba da salai aba bɛgye nti abodo a wɔde obi anto ne nnu ani obi anfa ne deɛ mra ne store kra na matoa wo fa makra mbi wa na yi sɛ na wo be me shop store na ma health standard na ma sɛ gu ka na me kɔ nti unu ma no wa wo yi ni tɛm na de aba wo mo ya wo mo nim so sɛ nhyira no deɛ so obi anya bie obi ade ne die kɔ nyina de kɔ fie na afɛ de kyekiri kroma kɔ ne yie sɛ wo yɛ sɛ me nko a natuma hɛ nkwala no nanso so wo hwɛ nkwala no wie a wonam a obɛka kurowura na ɔpɛ chop money na ma wo kyerɛ sɛ ne yi fish a na wan kyerɛ sɛ de yɛ nam na ɔwe ma no sa na ɔhɔ ne bɛba nti ɛbɛ kyerɛ sɛ de yi fish no so nti saa yɛ party we deɛ ɛyɛ na nyɛ na naboso mpra nko a saa mra me ka sɛ me regional minister watu kwan a date ni kwan so yo wa prepare the normal be god wa no every year bia ogu fa so pa onya firi ho minim sɛ mp obi onyi ti kura be yuti abe stop way no aso ma gina kura party adu o baba yes o ya de bam sika ni mvanto ya na efe keke normal to be ba me party ni wie na fa wi amasa so agu kam e de akoma na nabo so mpo school akɔ chairman school fo a omo wo ho yo no hene wada ma we de wo ka school asemi de school ahodo san na ewo important ko so nam say ahabeye the district capital nti e ma say e ka primary school anya ekura school for primary school nkwara more than 10,000 because now we are for Christ and mami who nkwara no say won say nkwara no omo kye o ma de and say have for Christ so the whole world me dey so from akoma 150 na back also donc kan hu yam so ashimolo ko afi Nigeria e by 2016 ye dey say no went to me ama e dey doctor from so 38 almost surgery ko almost started from Friday Monday to Friday 8 o'clock to 10 o'clock in the night surgery ko actually and you know sa far sa nti and school there you will be brave because me ba bebre school bia to sa and sorry ayen sorry akase nyina e wo school ko Methodist school Roman school Presbyterian school Anglican school all churches Assemblies of God school there's a sorry Church of Christ school and some of the private schools are who also there to be frank only now so it will be oda na nabosom pra school me pa cho den na school no nyam na meti o na nam di mpanti yesi ahonya nti me betra akonya so no na school no dey LA school na me so me ko Methodist school na sa school no na chi na ne wo town park eda na town park na ye sakola se de hu ye lord kwan nsu wo bia so nim se ka mo so mpra na me bia me pobo na me pobo nti da akonwadie nyina wie ade kye no am so mo fa me ko park na so
okrenim kodue no ɛhɔ ne me first nsu a tie me we hoye afi kwa na me say then man tram baby park e boss ball no ni e wo ball bi e friend ball afajato mantia o ti say mantia afajato pepepe nti obutu ye no obutu ni nyina be gu park no so na jeri se bia ni na nimdia ne say o be so omdidua na wo pese wo dua park a o de baller trips ya ko be say 150 trips ene ko gu baller so emu mpaboa sebe kafra emu atoma emu dia no ma entumi mpro bo nya small park ni krom ha ti me de cafe fo ene go so ade hye no sa kakra krasa no mi dua park ni nyina ye no green grass me ka one day bi mi tu kwa mi be dura na do be say 11 ena me policeman the fa me ko ba bia ba no fa park na nsa na ma ba fi ti ko dua nkane nyina wo kama na me start say me say wura bi e wo so na me policeman na bisa me driver ni say ko be na na nti e mi hu say na na oti nti de pia na ni abro park so nti first year 2017 March pass ye to abawie a MPP e bae yin ne ko share park no so aye ko march nti March pass ni mo no na ohema nyame emfa ni sie no ye me bosom hema no ayere no ho a se chenchen o boso ye go so hema nka se da bi wo de me do ma bosom ni se ho na bi hema wo bi ga so de nyame tre nyame freda na de atu yi freda ne baba ya sabe dwomu obedidi matem na atemdide na ya ntim bese be kan free man no obedidi matem ene ma satam so na supporters no mo so ma se ma hyede mo ache ntimi so ba o ma pie to mo so a charge ti se so ache no nkomo ko se na wo so oni abone da no onto bo mo ba munyai na de ade baba ni ko fo di o mo di e pa na ya nya mo sidabi mama na sa na me jombo we na edu say education director no o be kasa so buy wo hema namo amatuo because first MPP buy the first education free education buy me no hena me ma me pay carpenter for me ko ton nadoa me the course schools because first education buy free education buy ya fa books ama ya fa nkonwa ama nzene nkonwa no ye bia 100 a the 100 the count o metra he na akonwa ni bi wo ho so abro nti dadoa ba akokora tim ba akonwa na ya akonwa konwa no se kra ne ato agisa sei ya bu body nyina mu sabe ni nyina na education for no de akire wo mo ha hu se we no wura school we no ma wura school we oba ha ne si teacher ni bi bia na life nya fe oba ha no ma frɛ no buwa no matoa no obuwa ba he ba ko bi se no pepito pa wo ya ba tini so tipito aso ma kwache no kasa kire no sa be ni na education ban ko no mo he me nti that day no edidi matem no danwa no park no a wo di matem no na me ye park ni wie na nsantwofo de ato na nabosompra nti ne fe na nabosompra park eno so na ye 6 March no ana school so ya early day no a edidi matem ma botre nti danwa na di school so to na nabosompra school nti ase abotre emankunudie nti anna yu tie ne na time a wo betia de we na abuafu a jadufuo no na ma wakoma ba famo a kunudie e bedi akire wahene wadama edi na mo wahene ayakono medase ansa na wahene ba yakono no o so hia wakonya no ho mpanyinsa na onye hu wakonya no ho mpanyinsa mo a obi ntimi sisiw na afa so wo hia de ahemfo no mistake a wo yɛ no ya na mo fere se obi se minua kire wo yɛ dan ne sai ana ntuma wo yɛ ne sai na afa wo ba ewura nye da bi e be fra santeman ko ana de ko ewura da wo beti se ewura trans biara o so ko empamo betuma trase sana me yɛ nti danu a na obi nim se na madi 8 years no me ka chom se me ni 8 years me di 30 years se na me hua de e wo ho saa 30 years be na akonya mu no me di 8 years so nti me hua ewura me hwɛ no saa me kwa me hwɛ no saa kopie mra
yɛbu asɛm no yɛbu ama me wie nso so ɛda yɛmfra asantema no na mekɔ na metoɔ wohu ne nyina adesua na mbɛsua na mene asɛm bi hɔ meba menkasa kɔsɛ nyɛ platform ma yɛdin no masɔre na mene memrantie no wɔbɛgya me kwan no maba saa kɔpem ma afei deɛ ntimi gyina me naa so afei deɛ wosɔre na wokasa a wonim deɛ woka nti wonya ho saa deɛ no nyinaa wie na wowɔ abotere a akɔnwadie no onyame nhyira bɛba so ɛna yɛn nso saa mmerɛ nso yɛn a yɛaba no nso so ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ saa mmerɛ yɛn ahennie no yɛn abɛnya ne yie yɛn nananom deɛ sɛ nom de abosom nko aturu ato na ɛyɛ bɛɛbi ɛsɛ sɛ yɛn a yɛaba mmerante a yɛaba no yɛn ma kristo ɛnyɛ hene kɛseɛ ɛwɔ ahennie ɛna na ma gɔsom ahena baabi a gɔsom ahena wɔ because sɛ abosom a ɛbɛyɛ kure ɛna mframa ma futuro kura ma nnɛ ebi ni fia yi ɛna deɛ mede ma ma abusuafoɔ nso a abusuafoɔ ebi sɛ ne deɛ nsanka ne onyame ɛna ka me ho a nka sɛbsɛbe ho ana nka me ne ti fia nti wo yɛ hena ma kristo mɛo because ɔsɛ bibia bɛtwam akɔ na n'anum asɛm deɛ ntwam da tiɛ pa saa ɛma wɔ akokoduru ɔ baabiara na du ne korɛ ɔhene asase baako nkɔtɔ ma nipa mmiɛnsa ɔhene ma wo nya akɔnɔ wo bɛyɛ akɔnɔ sɛn wobɛdi no korɛ ebi da wɔ no mu a yi ma wo nua nti ɛma ho so hwɛ wo wura ahobraseɛ ɔwɔ no wode wonya abere ahobraseɛ mesi bisi fam sisi a wobɛhu sɛ yes sisi a na menya mmaeɛ a ne yɛdwa yi mehwehwɛ sɛdeɛ yɛbɛtoto dwa no mɛdwa kurakura mɛdwa mekɔduru hɔ no na nyɛ asɛ pɛtoa fans nkwa so ma me fans ne zaade a na nam adwumayɛ no na wa kɔsɛ deɛ mepɛ fans paa ma me fans a ɛne na wɔ ne na charge na pa ne ma bɔ adwuma na ma hɛ ne wɔ kaa bi nsekan nko a ne gu toɔ duru baabi na afu a na makyina bia na mmeranteɛ gu hɔ na mayi nsekan ma yɛ sɛ deɛ medɔn na spirit na akɔ wura wo mu wɔn bɛtɔ agoro sɛ bɛfrɛ communal labor na yɛma communal labor nso a yɛde boa kuro no yɛma yɛnkɔfa yɛsan kɔfa no yɛnsan fa communal labor no mɛboa because yɛka sɛ yɛgya no nyinaa to aban so a wanhwɛ ade biara yɛbɛka saa ma wanhwɛ yi a yɛanka sɛ woyɛ kwadwa a yɛbɛka sɛ woyɛ kwame so nansi a mehyɛ asɛ sɛ mefa yɛ aban kakra yi yɛama me party na party so ma me party so a moma me kaadɛ dapɛ baabi de wagyina nanso ɛnokorɛ ɛna yɛka nti sɛ ɔhene no wokasa a mɛserɛ sɛ sɛ ahoɔden nni hɔ na bia da bia yɛbɛkɔ akɔka yɛbɛkɔ akɔhu ne yɛde abɛfrɛ wo a mfa a wonto nnipa so ɛne ka wa no tom sɛ so yɛwɔ baabi a ɛsɛ deɛ wɔtwa sa no onim sɛ bɛkyikyia mesrɛ wo saa bɛ no atwa bi akeki atwa bi ɛnɛ wotwa sa san kɔne wakyi ɛntwɛm obi mɛka nkyerɛ na ɔno wɔbɛka kyerɛ wɔbɛka kyerɛ sɛ atene saa nipa no a na ɔmo no korɛ wɔ mo nyinaa ka bɛɛ mmiɛnsa pɛ na dabɛɛ na abɛnya bie so nti yɛmfa no korɛ ntere akonnwa so yɛde ntere akonnwa so a na yɛsom yɛwura wɔ no korɛ mu a yɛbɛtumi de biara baabi a bɛgyina biara no nipa bɛpuru ama aba abɛhwɛ wo yɛda ase paa somda wase ɔhene wadama yɛwura ɔbɛforo abɛnwa mfie aduonu enum ɛne afe a ɛde anim wo na woyɛ ne betwani yɛn n'asomfo ɛne ne mfana yɛnim no na mmom no amahene mu bɛn no ɛsen yɛ sɛdeɛ ka sɛ bra wonya mfie wɔtwe no na bi mu so anya mfie wɔtwe ne wo kyerɛ wo sɛ wonya mfie du mmiɛnsa ɛsan sɛ wotena ne n'ase ɛkyerɛ yie ansa na sɛ wiɛso sɛ wiɛnya do ɔmo akwan ma ɔbɛsɛ biribi akyerɛ no yɛka korɔ bɛrɛ fi asatɔ kɔtɔkɔ hene a sɛn ɛna onim no fa medase yɛwura agya mapagya me ɛyɛ obi a bible sɛ yɛmfa yɛ ho nto nnipa so nanso yɛwura deɛ wɔsɛ yɛgyina nyame din mu ne yɛde yɛ ho ato no so ɛsɛ ɔyɛ obi a ɛnokorɛ adware no medeɛ deɛ mɛhwɛ wo ne ho nyinaa yɛ nokorɛ baabi a nokorɛ wɔ biara so aboterɛ wɔ hɔ baabi a aboterɛ wɔ biara nokorɛ wɔ hɔ deɛ mɛhwɛ firi papa no ho ɛwɔ n'aboterɛ ɛna ne nokorɛ hwɛ asanteman nkonnwa a
ne gugu betiasia tutua betiasia tutua ne odin kakra na wotre ende santiman e kansi na santiman e kansi tindi de meka kire yewura no hye nyame onka no na nanomo a taisi kadwachi yenso so yemfo do fantastic kadwachi se yewura ye King Solomon yewura yobi o wa botre yewura mpesa na ne angels no ya pro ebegu akonya na nimase yenso so amahene no ne abrempon ye ne angels yana ye koba ono de wo hye cycle no ne atwa no hia se ye ya mo ya bere yi a de bia begu sikadwa nimase ntimesre se ne 25 years yamfa ni gie emfo do kuro bia ntokwa basabasa wo biara yenyina yemfo do na yem fantastic adwachi na de tayo adwachi a na ye hwere do ya adema ko so what say ne hini bi boy school bi ne hini bi yese mi di 15 years na mi hwe ewura me koko school su hwe se maye se bia mo asie omo bi kwambe na kwani ko school ya tobi ni me amba maame ya cha mu school su no school bia omo ni nkonya ya ko tobi ma wo ye no mo ne bebre na no ikura have mindful hwe ni gia nkola ikoji ba ye Ghana nyina cha fo baso cha wo bia asase so ndini ya yesu afri ewura ho ye education fund ni wo haya na education fund bia to ha fuman JHS omu ye science and then nkola omu ya doctors ni nyina afri ewura nsa no nti ya ka wo nso so de danase o da oba nso so ode amma teacher fo a ene nkwala afri ne nsa ase no eno na ye nso yesua di nachi nti yewura ne nkwa so na me onhia na ne 25 years na nim se obesa nya plus 25 no bi se da baya no so betuma dru 25 nti wo ko no na me so ne ko na me onhia no na maye ohine ye dase mesome da mase ba so ye de ne yenkomo ne bane we ne kwakwa no futu sembe na oda maye na die meka ade a kire Ghana maye no se afia ye de wura mu e ya afia enye Africa maye de ma me kasa no se adru abato so na hwe 2024 abato na hit wo mpa hit ye wo mu se ya de hie mienu na omo stand as presidential no omo nyina free me kan se atifi do na se region ba kun omo nyina free nti ama tension no den nti e be se nyina yemfi ani nto nyame anim na ye nya no ma basabasa bia nse ba bia nkakra Ghana akudru ya se enye kra nti se pede nti mesre se ya de she di party na tinyira enyira ye nya abotre na afa nso so ya wo nya abotre ma nananom bi ti se nanabo sompra wono na dwene na oka nanadwe nso oka na wono kurem se me kasa na wonti ase a wo de ban na chi na behwe wo behwe na hu se ade na ka ye tra mesrawo no me aso ate ye nipa bi e kasa bebre bi ana sebe ne bi achia nti e be sere se nyina enfo do entra goso odo tana goso a na ba ma sike ganso aye kase nyame onhira obia onhira wo so adama we ba show a Christmas message akakra wo mai eno na bia kan se afina no so aduru ya drabafo ya be sere wo ya na yo time bia free ni January February March bidu isa okakra na moja afie gu kakra na asan kan hyemoa na afie ye be ko Christmas na moja so akokan afie gu kakra ye hwe se emma ya de hye nkramofo eye akiriye yi on te se sika bia hwehwe ase ada na ye de duru se ya wo Yesu a ye mfa ni die enkohia na ya driver fo na de bia ka tofom ye sra wo mo se driver fo de driver mi de ni kwan so do saka wa no mra ko si ani so afa buo ma passengers no so mo fra eya wo pentem o de sore ntem ne kontem na abetena sia na the pressure akoto driver no so no ma driver no so wa nka na ho hwem na o de krik no akohwie mu ato agu ye besere se ye nyina ye mfa abotre na isei na bronya ya die ne bia enye boko ma ye nyina
Yɛda pa. Mention me Yɛda that so nkwaso. Goso nkwaso. Na santama so nkwaso. Enne ye ne nana kwasi bi so mfa. Goso ma hene. Otumfo betwani. Enne betwafo no wate ase. Ohun sɛ nyɛ ensanko ne nsa. Ensa ne de onyame ehyira so. Ɛno nti deɛ sɛ wo hu fa goso ho no enne wo ba ye sua ni nenara. Sɛ de yura kotokɔ ne wota aka no. Ananoma hini no akɔ no efe. Megidi yɛ sɛ wo goso a wo ne beje. Ɛno nti sɛ wo yɛ goso abɛhye. Na sɛ wo akyichi ne bencha hwɛ ne ma pa nananom wo ye. Na wo so bɛso asene na mpanyin sɛ wo nsom ɛne nipa. Sɛ goso yɛ kɛse a ɛyɛ kɛse ma me no mienu. Asantema so kurukura ekurukura ma me no emienu. Bidi ɛde ma me fo. Twede mpo Nyankopɔn yɛ adoma yɛ bɛsɛ ahia. Ohene onkoso. Yes. Ono kuja na won sa ba fo. Na hema ntanze. Ni bi fi wo nkonya asi ni na fi ho. Weta ona ofa. So come on. No, ba se no me.